dwabo ase enipa bia sebe ye kronto sebe ye son unimu wa mamre ne wa mane no wonam se atentewo bi a sebe ye nyaado emframa abono no nam wiem wonhu baabi okoto baabi emframa no bekwa akogya na to bia no wada hodin na chese wayira ti wiase de se wo pese enipa bu no hu baabi afri no hu ne wo ya mo amamre ene wa mane ehu hia se de da nananom ka no wo mo amamre ne wa mane ehu ahia wa na chese wasante sem na ana wo ma na ahia no yewura da wo ka se mo asante sem ehu hia untimi niwu emma wasante hu sem hu hia e wa bra wunim wa amamre ene wa mane wonam na beka sese bi eburu se bi kronto wo santini wo kuyapemni wo achimni wo dagombani wo anwunani wo yegonjani de bemi ya hu se de wo ka ne ye nokre eye wa mamre ene wa mane enti amamre ne amane no nananom ahyehye efri tete ena abeto ne ene yese yesu so ya nhwe ma ne nyira ye ba ne abeto aso ni aye ne edibi agya nkyirima se de be ya da chinkyirima so behu se ya anye wa abro enti ena memenda nwumre bia no ye se ya daagye esi nkonwa ede amamre ene amane ebre obaabi a wo bia no me se ene ye memenda da pa obubu obusome no ne de toso adwonunum ewo mfempemienu ene adwonu miensa emu mabedwafo agi nkonwa timekwa abedwafo ho na mama wakwa aba na ankra memo wakwa aba yeburu mira jiri so wompomo ye Yankopon ne nananom adaroma me ho ye pa da twedi ampone nananom ase minwa aburubokosu ya nanadu dongezie na ho te sei Yankopon adaroma nananom adaroma omu ekurikura yemu pa minwa panyin da yame ase ne nananom ase migiri se fie boko so de ye fie boko me ba na tafunchi yesofo titiri aburubokosu eba brain shop na oma bia tum isan se me ka chom se me ba opemso me ba na me mpanyifo ya ba kire amamre ene emu amane nti omu nyina etie me chia me nwa panyin Paul Asonase Paul Joso me da wase sabre ya bedwafo mo agi nkonwan na otwe twa mu no ye baaye no ye bi na ye matiefo hu se ye nana ba akwa ne ni di dwuma esronko ewo pemso ye nana se ya obonsu twedi ampon ne nananom aton sa afre no ema ye bo ne kakra ema won a sebe no onkai no wote ne etie dwuma a odi wo opemso eso twedi ampon ne nananom ya adoma ebinada yebidi ne na otwe eda wo ebidi ne na otwe da ewo ehwa ebidi na otwe da wo ehwa nti nyame ya adoma atiefo mumra na yenko jamu abusia yenko bu abusia na yen hyeda no nana enanu yeko Berekum ma hu na mesumi wa akire me hwa akire ai yaja ye nyina yeko na so hwa nana du dongezie ma hu ai dongezie yampa na me wo pepa no senka medi mi wura echi nanso se de mpanyifo eka no se iso ayi yare no yare bi eka me tuorum kakra nti na me hu enfa menye sade anka medi mi wura echi na yakobo na chidom nti o de yesai yare article na we se yare bo me tuo no nanso ni nyina mu no dwumadie no eye kama ye beba ho dwumadie no eye kama ye beba ho nana nia wo se na wo hwe me ba America no se na wo hwe wo die na hu kakra hu ne se na hu no de me hu ne de na efe
na nika na ye adom na ye tumi ene ye yo soso ampa sɛdeɛ wohwɛ sɛdeɛ deɛ di kan kora mani bɔɔso sɛ ɔbaa yɛ asantoa ba na ne tuo kura no na dɔm di n'anim afa ne afa gyina baaba na ɔboro tuo mu na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛyɛ dwoso hema ɛyɛ dwoso hema na oyi ne nsa no ɛwɔ tuo so ɛnyɛ asɛm ketewa na yɛ asantoa baabi a wo biara wadaroma ɛno akyire yɛwura ɛte n'apakaa mu na ɛdɔm di n'anim ne n'akyi baabi a ɛbɔ ne kyi dɔm sɛnea yɛwura si kɔyɛɛ hɔ no nokwasɛm ni sɛ woankɔ bi na woanhwɛ bi a na yɛka kyerɛ wa wonhu sɛdeɛ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ na yɛ animonyam hyɛ paa ama Berekum ɛman no paa ɛneɛ na woankɔ bi na woanhwɛ bi a na kyɛ sɛ ɔhwerɛ adeɛ na ɛnɛ mema anyɛ wo ho akwanya wɔ hɔ mede ho mfonyini kakra ɛbɛba Facebook ne so enti sɛ woankɔ bi a wodeɛ mobile phone no anaasɛ computer ne kɔ Facebook ne kɔ ɔpemso radio na wobɛhwɛ sɛdeɛ yɛwura wɔfaa ne ho na ɔne ne dɔm ɔne na Asante man emu nipa bi kakraa bi na Asante man mu nipa kakraa bi ɛkɔpie wɔnoa ne man mu Berekum na ɔkɔhyɛ ne man hene a sɛbi eburu sɛbi ekrontɔ wanya ne baa bi kɔ no ɔkɔhyɛ na nimonyam sɛ kɔtɔkɔse sɛ ɔsomsom pa ɛne yɛhyɛ wɔ nimonyam enti nananom wotu hɔ a na wohwɛ a na ɔsoso wahu sɛdeɛ wobɛkwan a bɛfa so a sɛbi ekrontɔ wobɛsom na ɔsom a na ɔsom yi a sɛbi daakye no yɛbɛyɛ biribi ama nkyirima soso ɛde akae wo megyini sɛ naano kwan a yɛkɔɔ yi Berekumfoɔ no dodoɔ no a ɛkan ɛwɔ kurom hɔ sɛ wei ɛyɛ ɛberɛ di kan a wahu sɛ Asantehene aba wɔ kurom hɔ enti na yɛ wɔn nyinaa yɛ wɔn ahohoahoa paa sɛ yɛwura aba na watutu ne nan aba abɛhyɛ wɔn animonyam saa ɛte saa enti ko Facebook ɔpemso radio yɛwura abra all pie no akɔ Berekum sɛdeɛ yɛsi kɔɔ no pɛpɛpɛpɛpɛ ɛda hɔ nti wei te sɛdeɛ ɛda na wohwɛ Nana Ankra nua wohwɛ na wotie paa nana du ɛbɛkyɛ wotumi nya adagye ɛdi akyire kakra dɔnkɛseɛ kɔna mɛntimi ankɔ bi ne nso mede m'ani ɛdi akyire kakra na dɔnkɛseɛ sɛ wokɔ baabi na wobɛduru wobɛto pampim na sɛ ɛdɔm ɛbɛgyina hɔ na ɔmo hyia wo kwan a na ɛkyerɛ sɛ wo a woba no wo mu odu na ɛdɔm no wɔkɛtrɛ ma sɛbi ɔmagye atom ɔmo dɔw na woyɛ obi a asɛm a ɔka biara no ɔmo ɛtie yɛhwɛ sɛ ne Asantehene ɔkɔ na ɛdɔm a ɛdi n'akyi ambulance ɛyɛ moto ankorankora ɛti aseɛ nam ɛne buses a na ɛdi akyire a na yɛwura ɛka ho a ne yɛkɔ no a wotumi sɛ yɛwura nananom ɛhyira no na twɛdi apɔnkɔa me nso wɔhyira no ɔne n'ahemfo bebree ɛne ɛkɔɔyɛ Asante ɔse ɔno deɛ ɔde dɔm ɛne tete na Asante ebi mu ɛbae ɔmo na ɛbɛsua ɛyɛ anum no ɔse ebi nso ɛwɔ anwan kɔtɔkɔ ɔno deɛ woba ɛyɛ Asante mamu ɔmpa sɛbi mpraduasa yɛwɔ Bohyi Zongo wokɔ a yɛwɔ Fanti New Town wei tire sɛ yɛwura a ɛde bɛɛbiem wɔyɛ bɛntan ɔyɛ obi a ɔdwene ne manfoɔ ho mewura mama me mu so ɔnana awubrɛko sua Nyankopɔn nhyira wo ɔma kwantenten na yɛnsua nneɛma bebree mfiri hɔ wei ne ahemmu ɔhene no ɔhene wei na sɛ obiara ɛhwɛ na osua no na sɛ bi mpanyin se aboa biara se ɔbɛdɔre sradeɛ a ɔboa wo ɔnto prɛko da yɛwura ahene na ɔdi no ɛfɛ na meba na boa mpɔn mema ne hwɛ video ni bi ɔhwɛ ya na ɔse da akɔdwo mesi yɛ so ɔse na buses bebree ani motor nipa dɔm ɔmɔkɔ no adɛn na ɔhene nkwankwa nam se daabi ɔhene ne manfoɔ no ɛdɔ no yɛpɛ n'asɛm nti na ɛdɔm wei nyinaa ɛkɔ no menyini sɛ adeɛ wei ebi betumi asi baabi a ebi ntimi nsi da
sɛ ɔhene ɛkɔ na hwahe dɔm kɛseɛ buses a ɛkɔ VIPC na ɛbɛyɛ 36 or 7 yɛwura ho dɔ nti o yɛwura ho dɔ obi nya asɛe bi a nka obɛyɛ bi nanso sɛ Nyankopɔn ɔbɔ wo sɛ bra ɛbɛku ɔsono na akɔ brɛ ɛwɔ ho ahwɛ bɛbu nan ɛwɔ kusie ho yɛwura deɛ n'ahenni no Nyankopɔn na de ama no nanado yɛnyɛ nkratoa mmra yɛba yɛnyɛ mmra yɛde KCM 104.7 aha yɛ ɔpem so amammerɛ ne amanneɛ ɛna wasogu so a wotie no meka sɛ dwumadie ɛda mu live ɛwɔ Facebook ɔpem so radio oso wobɛtumi akɔ na so wode wadwenkyerɛ ɛne wasɛm bisa bi a wowɔ ɛde ato hɔ na yɛso so yɛbɛgye brɛ na yɛakenkan na yɛayiyi wo nsɛm no so ano ama wo sɛdeɛ ɛteɛ no na wotwetwa mu no nsɛm bebree sisi deɛ di mu akotene ɛne sɛ yɛwura korɔbea Asante kɔtɔkɔhene amammerɛ ne amanneɛ kwan so okokogya nana amankona di awuo ɛkwan ɛyɛ Berekum man hene okogya ne kwan kura yɛkɔhwɛ na ne akyi atwa toɔ ɛwɔ Berekum na yɛkɔduru yɛ no na kyɛ sɛ pani bɛhwɛ nananom di kan hɔ wonsɛ sɛ yɛhwɛ ɛhyɛn ahodoɔ a na ato santene na ɛkɔ Berekum na ɛnyɛ nananom na wɔ mu o saa berɛ no na nananom adi kan dadadadadada yɛwura ɔne ne he nkwaa ɛne na ɛkɔ no wohu sɛ wohwɛ ɛdɔm a ɛdi yɛwura kyi korɔbea Asante kɔtɔkɔhene akyi ɛde kɔ pie Berekum ɔno a ne die mu a na kyɛ sɛ Berekum man na ɔmo ahu sɛ yɛwura ampa ɔmo wɔ wura paa kyɛ sɛ wotwere ɔmo twere na kyɛ sɛ awerɛhoɔ ɛde awerɛhoɔ ɛnka wɔn ɛwɔ mu sɛ yɛkɔ no yɛkɔ na awerɛhoɔ mu sɛ nanka yɛwura bɛpɛ sɛ nka bi a ne mahini ɛte ase no wɔhyɛ fa bi na nka ɔtɔ nsa frɛ no na nka ɔba bɛhyɛ n'animonyam na ne nyinaa mu no baama owuo timodenfoɔ wamana ama ne saa owui na yɛwura se daabi wasom na som a wasom no so no yɛnkɔhyɛ n'animonyam na nanankra yɛhyɛ ase afiri ha yɛwura ɛkɔduru Berekum no nso ɔfaa no ho wonsɛ yɛn amammerɛ ne amanneɛ kwan so no anipa bebree ɛhu sɛ yɛwura wafa ne ho a wonim ne yɛkyerɛ ɛberɛ bi a yɛwura ntoma obɛfira ɛda mu soronko ne ntoma ɛyɛ soronko wonsɛ apakan a yɛsoa yi ɛnananom bebree wɔn soa wɔ apakan a sɛ yɛsoa no wɔ yɛ tiri so yɛwura aba wotumi sɛ apakan sɛ deɛ yɛsoa no yɛ matiri so no saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛsoa no na ne mfena soafoɔ ɛde ne kɛtaa no fena atotoa no kama ne ato santere na afiri samanka so aba abɛsi atumutufoɔ ɛso ɛnɛ no yɛbɛhwɛ yɛwura afade a ɔde kɔɔyɛ no nanankra wohu yɛwura ntoma no na sɛ na ɛsiteɛ sɔhwɛ yɛwura ntoma ne fra no no a na yɛ kuntunkuni papapaa ɛna sedeɛ abubɔ mu na sɛ wohu kuntunkuni a sedeɛ abubɔ mu a ɛkyerɛ nneɛma ahodoɔ bebree deɛ ɛdi kan no sedeɛ ɛyɛ adeɛ a yɛde hyehye nipa werɛ na deɛ ɛtɔ so mmienu no sɛbe panin bi a okura tumi anaa okura sunsum biara ɔtaa de sedeɛ ɛyɛ n'adeɛ anaasɛ ɔde siesie ne ho ɛfisɛ sɛ sedeɛ ɛwɔ wo ho a ɛma okra nanankra mepɛ sɛ ɔhyɛ aseɛ ɛsɛ wo mic no ne ɛmma yie okay na wo kasa na wo mic ne mma yie enti mebusaa sɛ yɛwura ɛfa no ho na sɛ na hu no na ɔhyɛ aseɛ firi kuntunkuni no hyɛ aseɛ wɔ hɔ na tiefoɔ ɛnte aseɛ yie
yo etiefo muntie na de etia ne se yewura ofa no na fade a ofa ne ntoma no na ye kuntunkuni a ye de sidie abubbo mu na saa sidie na ebubbo emu no amamre ne amane mu no de di ka ne ekyere awere kyekere se okochichi obi were ewo bra wanya ohaw ana oya bi enye se bia bru se bia so ayie nko obi a wakọ amani ma na benedie bia mu no nananom de saa de no eye afade kọ ho de kọchichi wo mo were na eno achi ne saa sede no nso so no ema obi a ukura sunsum ana se ukura tumi no ema okra mu nso so eyedu na sede ya ade a se odi nam na otu kwan a ekoduru baabi a enipa ewo wiase nyina no enye ye nyina ana sabe ya adwenem ene akoma mu ye fan ade pa wo ye no na obi mpe enam se ade nti no mpe de nti am mpe ne se enka ono nko a ne nka ono ena nka saa oye saa de no na anko yi nti no adwenbone eni susubone etimi ba nipa bebre adwenem se obeye bibi e de atia saa nipa na o hye enimonyam no eni nti ebasa sidie no eye nyame honhom tumi bi a esi bibia no kwan eti untimi mfa ade bia eye basabasa se honhom mu ene honam ade bia emmen no eti sidie ya ade a ye nananom eni gye ho efretete na se unnimu a unhunu se de sitie eno nti na yewura ede saa ade no eka no ho na saa ntoma no nso ode ko enye obi a ene wobi enye obi eye ba akopɛ enye obi a na wobi na eno nti mpanimfo se oni obi tiri nsa ye nyini puya bi eti untimi nkofra saa ntoma na yewura ade ko no ebise ekyere amamre ene amane ene niema bebre a wo a wufra no ensa wote ase se wonte ase a weda na watimi afra untimi mfra enti di wote ase no ene fra saa ntoma no enye obi a ene fra saa ntoma no keke medase nanadu Yongese so hu na yewura kudru ye no hwe dom emrantie ne mabaawa bona ho Yongese na empanyifo kanom se kotoko esi ono beku anase ono nko a eya na wahwe na mi ade o hwe yewura edomo a omo edi yewura ti ene yewura koye na yewura entuma wafira ene enwoma eguni nsa sidie bubomu a menyini se obi ewo ni boni a sidie na bobon timanim no ebetima yi bibia na don kese me de kakra ka me nana edi okan ne ho sidie ade bi a esombo pa kane tete no sidie enana eyi sika koto ade mpo a na uditua ye no edise sidie ebo yewura entumam na se ntuma no so yi tuntum die a na ekyere se nani abre na so nyina mu no empanyi si su kra eja ahim sidie sa nso sidie nso esa ekyere se obi utichi obi wure ni nyina eka obi enti wura odi sa ntuma wi koye no na ekwan bi so no o ka kyere Berekumfo ni se omo enjeche omo wure omo nka omakoma entu omo yam isan se owu ba ufi na onko ya ngusu sa kamenko owo so ba ufi a na eja waduru nyina dani ensuo enti wura afade a ode koye no de ensem bibiri na eka na ni nyina mu no yewura ya ade wakohye asanteman animunyam wahye animunyam pa na akọ akirichiri isan se minwe bi a owokuru bi so de sende mi osnana Asantehene edomo a ode ko Berekum nie ene esuwe krampo de kakra bi o kakra bi ene ekoye enti yewura wahye animunyam nananom enka ne hono mommoa no na etina akoside kesi a ye ba bidie enye enhyira ema na henie enye enhyira ema konfanoti a osi oba be yi ni yi no enye enhyira ema Asanteman na obiera obepe sebi ochiame fom kono de obi ntonsu enfa enhyira ni chifo ni konkomo bebo ono anu so yewura nyankwada Asantehene omanfo yedo medase so won se nanankra me de kakra ka ho se ye hwe na fade no
efiri ni tiri ho esoro eba fam a unse wahye krobonche ena yede ahahan bi eni mako ahyehye ho nanankra krobonche ahaban ben ena hye ho se wo hu krobonche na aha hye ho ne ye aya aya no ye wo de wo abe ho ene ye wo de wo fom na de wo abe ho no eno ena ehyehyɛ eche no ho no ena moko ehyehyɛ mu kire se ade a eya aka nani enti kampanimfo se nani da kotomu jem na kyese asam kese a enka ompa hu no na enka ompa bi ate ana ato no enti waka mokom enti eya akese pa ena wowum atiefo me ka me say de ye kan nyina no mfonyin na wo Facebook opimso radio ti wo ben no wahwe na wahye na wasem bi a wo susu abisa se wo hwe se de nanankra ka na o se eye aya ene edi mako ahye ho ena emfase waka makom asem a atokotoko hene na eya esu makonim enu o se aya ne kire se asem a ato no na eya na enso se bi eburu a se bi anyaado emakonim ne manhene na ade nyina na dafem ba mo wo timodenfo ena aba abefa no ede ne ko na sa wo hwe ne kokko a on se ese bibi hye ho sekan ketua bi ehye ho skamoa bi ehye ne kokko ho eno so ena nana yefe no kum abrempon no eno kure eno anu abodi no eno anu abodi de mo piafo na se enidin ba ko bi wo ho omo se anadwo sekan kum abrempon no ti wo se saade no abrebi a ehye ohene ho no na kyese kwan no okọ no okọ na ni bre so eno ana o sa apeda wuji no ne na brafo no omo de esa apede sa sika no mo ano abrebi a ya ne hye mpompo so afena ho ekure so hu se twi mpompo so ne hye ba ha mo abo se sika mo bi hye ho sa eno na ehye yewura ekoko no onti o ho a wuyi so duru ba bi a wuyi sika no na odidi dwuma kakra mama ye ntie dwuma yi kakra na ye na ye homra na ye ba na ye de mu be wura mu yi papa na woja ojo abetra performe wojo woja ojo abrochi foye ojo say beman sin suom no aham aman be bodi mpa
nana sa wo hwɛ yewura sɛ de osi gina wɔ n'ani abre na ohun sɛ wayi ne kuma abrempɔn no o se kura no na ne brani agina n'anim si bibi kyerɛ no ti ohun sɛ wansi nsuom no aham we nyinaa kyerɛ sɛ beburo sɛ be anya ado a sɛ nya ba mo wuo trimɔdenfo ene ba be fa na na mankona di awuo de ne kɔɔyɛ ene sɛ be son sɛ yɛ nipa bɔnini bi ne to akorabo bɔɔ na ko be hura tra no korɛ wode ne kuma abrempɔn no akosi ne kɔn nana yo an sɛ ɔdoma nkoma wo deɛ okrade a nkwa ntimi nye ɛna yɛka nkwa so a nkwa yɛ ateasefo na pere nkwa na ɔteaseni bia ne hɔ a obetumi agye biribi afiri ba mu wo nsɛm na saa kuma abrempɔn na ekura yewura no ne botae kɛseɛ paa ne sɛ ɔnam a ɛnyɛ ɔno nko ɛna ɔnam eti sɛ otumfo ani bere a ɔnto twɛdeɛ wate ase omie na no nkasa na mmom ɔbɔ n'ani kyerɛ dɔm a yɛdi n'akyi no na dɔm no ayɛ adwuma ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɛde ama no eti wo na ɔso ɔyɛ bɛrima sɛ deɛ ɔbɛrima sɛm no ɛnnuru baabi a ɛnkɔ baabi a ɛmmɛn no koraa ɛno nti wɔn a wɔdi n'akyi no na wo so wɔ bɛrima wɔ berempɔn wote sɛ deɛn a wɔn a wɔdi n'akyi no ɛbɛko atia ama wɔn sɛ wonnuru baabi a na ɔyɛ kitikiti bi ɛwɔ yɛwura anim nanadu sɛ ɛka abrempɔn a wote aseɛ ɛne sɛ kyerɛtiefoɔ mu yɛka sɛ obi ɛyɛ ɔbrempɔn a ɛyɛ bɛrima ɔso ɛware a ne ho nso ɛyɛ din a sɛbi obiara ntumi nyina n'anim sɛ obiara suro no obiara suro no ɔno ɛna yɛfɛ no ɔbrempɔn na donc yɛsɛ wohwɛ ɛyɛ sekan yɛ yɛkura yɛwura ɛyɛ kuma brempɔn yɛ a wohwɛ a bɛka sɛ ɛyɛ ketewa bi nanso tumi a yɛgyina mu no ɛno ɛna ɛyɛ adwuma no enti ekura yɛwura ɛna wohwɛ n'akyi a na brafo no nso baako nso ekura bi a ɔde gyina yɛwura anim na wohwɛ yɛwura ɔtumi sɛ n'ani abere yie paa enti ekura no yɛwura na ɛkyɛ sɛ n'ani abere ɛnyɛ sɛ ɔbaaba bɛdi agorɔ nti wɔkɔ no ɔde aka ne ho na mfonye di kan hwɛ no na ɛsɛ ne ntoma anim na we nso deɛ yɛhu sɛ yɛwura ayi adi akura a na brɛ ni no ɛno so kura bie na yɛ yɛtaa bɔ ayi bi wɔ ha no ma abrafo no sɛ wabrafo nkwa ne timi kura sɛ kan yɛde yɛ mɛnsɛm ɛwɔ anim ebi ɛna yɛhwɛ ne sisiɛ nanso mɛnsɛm no wobɛyɛ wonya obrani a wontimi ɛnyɛ wonyɛ obrani a wontimi ɛnyɛ nti yɛwura deɛ yɛbɛkɔ so ne asom no n'ani abere paa wohwɛ no adwuma sɛ n'ani abere yie paa dɔnkɛseɛ wona adi kosu a wobɔ kasɛm wɔfɛtu wone prempem yɛ adɔm ama sɛ wonya hene mu hene wone kɔmfoɔ yɔnko wona akonkodene ku nipa dua kɔnkono ansa na wogya kyekyere santeman wɔfɛtu wone tete bua nkoma dɔmete nkoma wona wohwima kɔmfo a yɛkɔm wohwim gye ne nsɛm dawuro na wɔsɛ yi na ahwe aseɛ na nkrandadua wɔwei nanso nsensan wa ne fie panyini na asɛm wɔwei esuru abɔdwesɛ nanso abɔdwesɛ betu ntonwi nipa da sɛ ne usuru adwene papa na susu papa sɛ bi wonim tirim fitaa sɛ nwura a twɛn mu anku wona ato afena bɔ benkata chie ma ne hwɛ abreta na ade sika se kan afa nipa kom amna to kanana osunsum akwa woni wakɔkye ahene zetu edu sunsum a na mso osum tupa mowuo na bam titiriku ana suma titiriku a woni santene di akyinye a wutiri yira sante amane yakwa so de wabrafo nkuto ena timi gyina wanim di mensem kyerɛ wɔ ama de yɛ bɔne tutu umpiri wutim no abrafo yentwo bi akyi nwoma ne yɛmfa nkyerɛ no sɛ bi okontonko wi wada mansan kom
na se nkoma ye nie no osetu abrafo ma ye kwanche abo adu Berekum kede ti ansa manfo Berekum wo ma kantankum asem wo ko dwoba enye me na o kan frafra musu ye bi akuno uye bi nyaano uye bi afanu mo abrafo ni ntwamti mo abrafo de ni otirim ye de wa yensu nanyi o ene blame so e be unya ho a ana wuni no se ba ho asante amane de mo ho me de me fumu wa ma ho bi asienti eni ni bo ko pia yewura no o se na brafo so wo nkwa ne timi di gina nanim di mensem e ma ne yede e de ye bone enti enema sebi ebru sebi enyaado yewura wo ba afade e wo no ho no enye se eye sebi ebru life bi no obo ni nyina no wo amamre ne amane kwan so no ebia ewo ne ekire enu bi ene yede mu komu ya chawo se che na ehye no ye fre no krobonche na saa krobonche we na nanom am yahu se ahaban ya ehye ho no ye fre no aya na ya no ye nya firi ya ne ta fifi abedwi aho ye sa unza aya no san ya duro na nanom de ya abemduro pa ma no wo a na se yam kro ne ba eno na ye ma mu di no mo hyehye na omo san ekwa omu kunu fi a omu kunu hu san pa mabobra wa hwe ne yire enti aya no yese asem a atokotoko hene no ya esoso emako enim wose mako na hyehye ehyehye esoso ade yi bi hyehyew na esoso mako nimu a na chese eya ade a ho asem no ne kan ya chese eyesunsum mu na ka ye honam ani a nka kotoko hene obeka edom agufem nanankra brisi ene edise di abubom brisi no onzi ye kwayi a entuma ahodo be ene edi yayi mepese wo kire me mu kakra ne ya befa ne baako onza amamre ne amane ne ye kwayi a ye yayi a entuma ahodo be ene edi ye wamama hu ne se baako di brisi anase kuntunkuni sa enti kuntunkuni no eno ne de he na brisi no ne de he yo kuntunkuni ene wo brisi ene wo kobene sa ntuma miensa we ene ye de yayi na kuntunkuni no ye fra ne bra enipa na wafiri mu no eda ho ne yenya emfa ne nkwa musie emaaye nti wo mom beko ene wo mom titi woni nyina no kuntunkuni ena ombefra na brisie ni de eye ntuma emoha kuntunkuni no de eye nwentuma a yahye na duro tuntum eno na efe no kuntunkuni enti se wo ka brisie ye ntuma yahye ne tuntum ti se kuntunkuni na ho oden no ene kuntunkuni no enyepe enti ene no ya ye kuntunkuni no foforo so a eno so etise brisie a yakosie amuna ba no eno so wutimi fra ediko ayase kotena baabi a ye nipa ye kata nachi anum ne sikasa no ene ye wo kobene no nso eye ntoma kokko sa ntoma kokko no eno na kire se enipa na wawuo no ne mma ene na busuafo ahwere ade etise ye kwa yie na se a ne mma ne abusuafo na ankasa twotwomutwo no omo befra kobene no akotena ayie na se kobene ne ya na etisen eye ntoma kokko ye di bibi kamu ana eye ye hye kane de na ye du ye di bibi yemfa bibia ni eye kokoko sa kokoko te sa kodua pepepepepe te se moja pepepepe yemfa bibia nka ho biu eni nti ne ma ye fe no kobene no enti abusuafo ne mma no ene befra na che se asemato wo mo yo ye mu na yenso a ye koja wo mo ayie no yenso ye fra brisie so ebidie no ya ye nte se nwentuma ene bisie nso ye tetentuma ene ebidie nso ye na amafo ntuma ya ye de aba ende no na ye fra ede kwa ye de sa ntuma miensa we ena ye de ye yi ene na amafo akofa bibia bani asole nti ye se kwasi ada de ye nko fra fufu so
nanso nka ayie no kakane ne de na nka saa ntoma mienu ntoma miensen ene de ye ayie no kuntunkunu ne bra emu ne da ho na yakwa kosia mu na ba no na abusuafo afra kobene ne mma afra kobene na ye nsusu ye fra birisie e de akwa akojam omo a omo ye omo de hye ayie no nti saa na etie medase enti chese yen a ye ko jam abusuafo no ene ye fra tuntum no na abusua na chese ye mo ade ato omo ani pa no omo afra kobene de abaye na se no ye ya abra ya kora emu na wie no na Matias sentina na ye ko se ne ye di tuntum na koye no na chese se no na nane da ho aye keka na ye de na akọ enu nti ne ko ne sa no nanadu donc esse na wo dom ya ade ne do o Facebook no so me atiefo me say bra opem so radio ebia no wa anya bre and wa anya daage antimi anhwe bi kwan no se de ye wura si call no ene se de wo de dom hwe enti no bi ohini bi wo ho anko betimi de dom se yakohye kuro yi mu mana Debi intimi insida donc esse me hwe video ni wo fie no me hu se ohini bi na wo fra eye ntoma tuntum ntoma tuntum ni bi ena na entokuru edidididam eti bi hu ye nam ohini ntumai ade sabi atete ana ti me busa me nana ana o se ntoma ne din adi etu akame na se hu se ohini bi efra sa ntoma no na ekire se de ni abriye pa o se kane tete no ohini bi sabi na omu ofie na ye abo efre jata na adwen so bebe fie abeti nipa ohini no na oyobi an ho din ye na oni sa abo jata no edi esie ema utimi edi abo no sunkunim emu ne ntoma no de entokuru bede demu enti firi ono ohini so kodwabu biase ana okoba bi no fasa ntoma no efiri apɛ na kire se nani abre enti se ye hwe video ni ehun se ohini bi aba no efra ntoma bi a emu abo ntokuru sabi mpaduasa enye se bi a ntoma no na uni bi na se ntoma na atete emu amamre na o kire se nani abriye pa ni hwe yewura domo edi na ti no a we de gisa ada yakopon beba no ibia yebehu dom bi sei anasa kweside ya yeba bidie ani yebehu dom bi sei kese nyame ya dom na se yewura yebehu dom bi sei na yewura wadi mfie adwonu na nyame ya dom a afie besim no na chese wadi mfie adwonu num ewa banwa so wokoye wonso wachichire ne man se Asantehene no wakọ akwa mpre tosu du nsia ni ene wadane ne hu bi mu asan aba na oba sa bre sei no tosu du nsia no nyame yadom afie besim no ena na chese oba yi wanya mfie adwonu enum eno ye be hye ho fa papa na wo hwe se de ohene bi besom wasase so na se ofiri mu na se ni wura ene ni nuanom etimi yadom no obehye na nimonyam a etise ya na kire se wo wiase a na ekasa na ekirew de ekirew ani se bo bra yi na fa ho gigya na somsompa na do nipa na twi nipa bata ho de ekirew no nti efse mpelimfo se uwu na se wayi beba ya hwe yare dabrem efse niema o ye asrafo ye besrawo ni ade no saa nipa na se wo firi mu a ye de wayi no beto nkra ama nipa ye de aba eti se wo yare da ho na obi a mehwew obi a mesrawo obi anim so yare a wa wayi no enkoyi o na ebekoyi ne nso a wo yare da ho nipa besra no na ya doye eni mobro hu ni ade pa bi a waye nipa bi ye de ekaye ena ono nso ejina so aba abehwew na oba na se wuni ho a wozo hu ba bi obeto nkra ye de edi afa nti saa niema we na ekire se yenwina dwempa yensusu pa na yensusu nwene yenko aye de so hu obi a onko adwene onko ade mpanifo se ba akofo didi me a abonten so nya anika so hu
enti se yeyi saa nneɛma no nyinaa firi mu na yɛsi yɛbɛdidi ama obi bi adi yɛbɛboa yɛ ho ne yɛ ho a kyɛ sɛ biribiara ni hɔ a ɛba a wo ho bɛkyerɛw sɛ wawuo sɛ wote ase o deɛ ɛsɛ sɛ wonya firi wo mpanimfoɔ wadɔfoɔ hɔ no wobɛnya na sɛ woanyɛ ne saa deɛ a da bia na wakɔyɛ ankonam boafoɔ nso ne nyame yɛboa nyame nam nipa so ɛna ɛyɛ biribiaa nti yɛntoto yɛ nneɛma yie na yɛn nyinaa yɛnsua yɛ Europe so sɛdeɛ ɔyɛ no na ɛbɛboa yɛ nyinaa meda sɛ na mame nkɔ Facebook no so kakra na memra Shama bi edina benya ɔse ɔnabo Shama ewu fie ha bi saa so na Chris Dola ɔno so sere pa na ni agye yie papa Asumi Joseph se pia wɔse wɔhwɛ yɛ free agrikenzema na wɔno de ɛyɛ na hohoa ɛyɛ na nigye sɛ bi ebru sɛ bi anya ado a wɔyɛ Asantehene na na Kofi Buache ɛso se wɔhwɛ dwumadie no afiri Canada ɛna senior Kobi owusu sɛ wɔda yɛ nyinaa se minima bedwafo wɔda yɛ ase sɛ yɛ bɔ adwuma a ɛte sɛ saa nso na yɛnua ebin kwame ɔsimpanimfo memamo aha baabi a ɔno ebin wɔ no abre bia no yɛn ade asa wɔ ha na awia ɛbɔ hɔ ɔso ɔmo yɛ aha ɔse yɛnkɔ so sɛ yɛsom ne yɛsom pasa na ɔno deɛ ɔkɔ so asretwe di ampɔne nananom ɛsɛ wɔmmoa yɛn na da bia yɛntimi mfa nkyerɛkyerɛ pa sɛ ya emra ne mfa mra ɛmɛkyerɛ nkyirima deɛ nananom egya ɛto hɔ ma yɛn on sɛ weyi a yɛyɛ nyinaa yɛ asantesɛm weyi nyinaa yɛ amamrɛ ne amanneɛ on sɛ enipa ɛwɔ sɛ yɛsua biribi ɛnyɛ sɛ yɛkɔ nneɛma a ɛkɔ so yi ɔhene ɛforo apakan na ɔkura na apakan tuo woba Facebook yi so a wobɛhu na ɔde di asa ɛwɔ apakan mu ɛkyerɛ sɛ anibrɛ nkɛyɛ sa ɛna nkɔ ɔkɔ no nke wee esa ana wɔkɔ no na ɛso so ewuo no wɔkɔ pam no wɔ hen no wakyɛ no wonya ne baabi a no wakyɛ no na yɛkyɛ sɛ sɛnke yɛ nipa bi ɛna sɛ bi eburu sɛ bi krontɔ wɔde akora bɔ na nama ne tɔɔyɛ ɛna enye yaleɛ ɛna di owuo bɛfa ana nka nɛ no na yɛ ni bresam sɛ saa nipa no nka wonya ne ti edidim saa nana kuma sese Asante ɛyɛ wɔ man ɛna Mr. Lawe ɛsoso wɔ hwɛ yɛn efie hɔ ɔhwɛ yɛ den na nankra atiefo eduru baabi a ebɛma mo aba mu so ɛyɛ bia homa na ɛyɛ 0596259444 0596259444 and that's 0560180880 0560180880 na ebo no nwotwe pa mu a mebi ahoma no na so wo de wadwe nkyere aba na nankra Berekum yewura ose wodi nipa dom nyinaa ena chichire na Asante man uhwe dom yi a ewo ho yi a kakra be na wo ka fa nipa dom yi ho we na ema hu se de otumfo yewura eka no Asantehene ka ne ye nokore se nokore de no na wo kan na je na wo ka fa dom no dom na de na me ka se nokore kire se enye nipa baako ene mienu ena ode chichira Asante edom bia wo bi wo mom na mo saa no sabe enye ye na ye ka me se nko a no na mi busaw ena ewo ho obia wo mu bi obia wo mu bi obia so wo dwumadie soro nko a kwa eni nti ema owo ho nti nye ye na ye ka me se nko a obia wo na sede ne ne dwuma odi ewo saa eyewe mu eni nti dom no ese ye bebre na obia anso ye ne de na ye hunu se ampa ye wotumi ene ye wotumi na tumi ne nyame cheche firi soro na ebedu asase so a ewodi wodi tumi ne ma no ma odi hye twedi ampa kwa me ene mu wonyam that's it nanadu donc esi
edomu a omu ewo eye asi amama kai ma asembi empanyifo asembi omu ka omu se okọ baabi na obi ekase ye be kai woda se nye papa obeye ya sebi na ye oboni a obeye na yehwe edomu ewo he ya na ekire se Berekum manhene na oyubi a na ne manfo no omu pe na asempa enka yewura entieti ahenemamu enko nanso wei ama masen bia ya metai ka no empanyin si abrewa ehwe akokọ na akokọ nso ahwe abrewa ene yewura ena akọ ne brempon ayi a okọ akohwe akora na ti no wei tese o som wura no som sompa se ne binya obinya ahenie se ne bia obinya japade se bia obinya dinpa eye Berekum ahene wei tese obae no obesom papa enti yewura nso asen nimunyam mesre se ahemfo aka no ibinum a omo ansum yi no omo behwe asua sa enima we nyina no masomsompa ena no ne ye ka ne afidie so na yewura ese o mse se mire fi kuruba me bese mebo a meti na yewura se okwa akosra okwa yie bi e wo hene bi wo e wo se ko hene ko dina ekwa ho na okotwen yewura no dabi okotwen no na himfe okonu kuroma ye abodom hene yewura ba wo honum e wo so o chen no no wo wa ya so den hwe Berekum ni padom mu wo ho de edo mu koye no mu wo ho we nyina kire se e adofo mienu na ahia Asante ye mpentiti mu Asante ye de eni odo Asante ye nkaika ye ho se we ye Berekum ni ena we ye Kumasi na we ye dabi nti na yewura si Asante enkai no we kire se ye nkaika ye ho ye nyina ni pa baako edu osi odinipa dom ni nyina na ebeka bomo de titiri na Asante man yeru anya yimu tie metie urala wa ebusase wiye esi nyina ya bakosam ena twedi ampone na nanum adawro ma nanum abie so a kire yen ewo ye anim on say we ne nanum yeto ho no tete no ena ye hu ne yo na yen soso ye hwe ne saa keke ana se ye hwe se ye be ye hu bibi ne yesoso nanum ni ho a yetimi aye ne sade ete no ne di ebi agya nkyirima yo domgesiye enu ntina ye kro ye de ato ye tinten video so no eda honum afebo enya de a eba bayira eji se de onpe bibi asua no se de obi o ekwadwofo na so wani abre se ope okurum amamre okurum amanie ope hunu die a ene na mekura mesere o se wa do phone ehwe no enka wi a obesi via to baabi na da bibia no nso ma obewo omo no na wo de akire wo mo osaman owu ya neni anane ketema ampro ni nyina no na igina wote asefo kese Eric say Asante your maya papa pia oman papa sanso na nana Kumasi say ubenya say wo sum sikadwa na nankra wasu benya say wo sum sikadwa kan bibi kire me o say ne hwan enti so wonya bi na wo som de anu wasom no som pa wasom ni ye no wasom ye enye ni pa nyina na benya wo enye obi a na benya na ati baabi na som sikadwa na o say ne wo de o mu obi atutu nsemu agu asum se wono no obetimi ayew ono de no obetimi ayama eni pa bi wo ho a obeti baabi se wono na nkode wono kwahye Berekum hina ni monyam nananom mebusa mo de mu huni mun kyekire mu ye ka ni monyam bi kyewe ya mun kama mentie mo adawroma se obi a oni ponko se okonyo obi ponko so tena na nadwen ye ne se ponko no onfa nko ni fie na da ono betena so obebre no odi akoma ni wura so what you say me tie o papa na ponko wura ena ade ne ye ne de ewu eti wuntimi ukosre kra no so memfa ma ho a uni asem bia aka na me ka besi se enipa bebre ho a ye mema ye ho so dodo ena me ka jo se oni obi tiri nsa ye nyini puya bi
wo be ye den ene watumi akwakoye saa nipadom egu benya de akɔhye asante ene Berekum nyina animonyam ebise sebe ododo yesen nwansena ne nan yesen a ono di ne se besi ne bo se owo nan dodo chen sakasaka anase kanka bi nwansena ne nan yesen ka biom na mintie me se nwansena ne nan yesen a odi ne se besi ne bo aka se ono owo nan dodo a obetumi di atumirika a chen sakasaka anase kanka bi so enti ade bi na wo ka na wankasa na watena se na wadwene ho na wasusu ho se wa anwene ho ansusu ho a asem na wo ka na ebeduru baabi no wo ba ye akola e wo nkola anim ebise wo nsem a wo ka ni nyina no enkola a wo madwene ma bie kakra kra no wo badwene se nkola asem na wo ka ebise ade eni ho no ontimi ma ne ma ho de eni ho bia no eni ho de wo ho no e wo ho na se nka obetimi na nka ye nta wachi dia ene na nka se ototo ntutu yi na nka watimi ayeden akoye sa nanso eni ho sa enti ade eni ho no wontimi ma ne ma ho enti se ye keka bibi anasa ahemfo no bi enya baabi tena na baabi gina na omo keka nsem bi a eso omo hwe ne kwan so ebise ye nyina no ye kɔ ne yakwa abom ne ye nyina ya che ne ya cha abom de enti ama me kasa ne se ye nyina ye som ye wura no owo bre ene bre pa odi pagya obi a saa bre se saa de nana akwakoyen ama nana Berekum hini saa na tu obi a osomsompa bi a ono so ba be den abɛya ama wo eti nkeka hunu no na ado ase o keka no keka nso so akeka no kwa yetie ne kwa ma enche na ado ase Heyo Koni matrani koni makwa ye fredi dongu Ifredi wadi ara waba ye fredi dongu Ojabe wade kwamba be fie ye fredi kansale Anansa jutono no wadi akungo sa ruko be ye Wadi akungo be sikashe Wadi akungo sa Uche jamba kwa sibema wadi akungo so Bablo Nanano no na kwa kuno na na kwa ria no odi akon no osua won ben twere bo an ho bo atuduro no won de kura tuo ekura afna ekosa nankra so me soma me na ensima na nana do ma hene kan na ono ankasa na onte de wo kan ase ti a onte ase ne se unim se ya hihye emra e de amaw a eduru da yewura Asantehene enso beba ho aden ena wo dom no mfa nko na wo twen se yewura beba ansa na wo waba na wo waba be kan se wo saa da ne de o mfa ntu kwan na eye dabone ma na wonim dabone chen Asantehene ye ka dabone a wonim dabone chen Asantehene eti eye nkeka hunu ena na wo keka na de o kan ya na eye me yakura na esa ye me sere so kura ase ne se wo se dia Berekum fo aye no ono na nke se o muta na chi na nko be hye Berekum animonyam na o ma anya sa no da bi ombe ka no o mu be hia no so kwatani a o kodwa osimi bi nche obi a wo mu obi asuro wo se dia ye hwan na ebe chiawo so sebe mesere meka eti senka onim bibi papa yi anka ototo niam ayie nanka wakodi na nanom man sa nanka ye Europe so kra yeden aba ho na aye fefefe eti ahantan ni ahomaso ene sa adwa huhum na awura ni mu no omrafo Jack Daniels omrafo se ne sine nchen ho so wo wi bi sa na ne wo de koku no bu mu sa omrafo na de oye no o ma ono ankasa nanim aguase ama ono ankasa no hododo na beduru baabi sa nim guase no ebe sa na ire ne mane na busua na hwe akosai do maman nti yebesre no pa dia oye no onwene obie na no akasa onhwe yi ansa na wakasa men ka asem bi nkyerɛw ade ba ko a do mahene ka eya na maintenance wo sole wo so ye abunofo wunya bununi ufira kwam wa ankasa wa abakusem ewom ɛna akotena wo nim bono
a wo kwacho sa bunu nyina kra no sa yo sa wo ya bunu wonya bunu ni ebunu fo no ma ne hu se won ka won ho sa no wa me yanka te bi me fra wo mo me sai wo mo bunu no eni se de wo musu ban ne wo musu ne wo ban te no nya no bi ene woni mu dina me ka ze bunu ni so an hweye e kasa na wo ka bi keke sa so an se me hweye boa nananom ayi abako sama da te ayi se asuna ba checheku se yen hyewo bi se wo mra emeka asante man ho asante yen hyewo bi se wo meka en ho na mum se wo ye brebrebe ka ho soso dia na nhira ena account enti sa na etie eye wo man na asante etie ase se wo hwe die Berekum kakrehwe atiefo a mo hwe we wo Facebook no meka cho se we ye wo hoi enye eni kumasefo kakra bi na koye se obi okra ye hwe ni Facebook o se mante o mampon aguna asuminya adanse omunyina amfom domo ama eni nananom akeka ho we kumase ye hwenkwafo a yegu ye wura nchen eni nananom bi a omo bene ho no ene kohyia nananom kra omo ni we mu bi o omo te baby omo te ye na se twanse ye wura ebeba beduru ho enti we ni ye ka na unua wa hu nu wasua bi we ya bakosam eya samu a eyensen na ho obi ani ho obetimi ahye Berekum hine animonyam acha animonyam ya apie Berekum man mu no enti se me de me afutu a me de kwama enipa bi wo Berekum ni se wonsa wo ye ni nyina no waye no ho sa wo hyehye adwuma bi ato ho se Berekum no enkrofo bi wo ho ene wo mokra no wo mu ntimi nya yi ne ye enkwa na oba ya nkom na beba abogye wo so sa nipa no nyina no me ka bibia se enano ya wada no se no ma yo madwe so mo kwa akobọ agye obi so anano wo mu nyina bebogye so sa wo hwe abrosa so nyina no edomu a na gina ho sabe hwan ne bepie kuromu a enipa bekwa akofra abrosan atete so nemremu yi enemremu a ewoi so wo kogina abrosan so apenipa kro ahwe enti ye kan ye kan ye nuanom anya se bia sebe ye bibia edimpapa mu ye enkabomu asante yo manya ekadomu nyina ebom enti nana se wo hwe na se wonu hu a be pachew se dan me kan ewa nana ekuro na ateso no wo hwe wase se wo mu kuro mu ho de ohini bi wo ho obedi akonya no won so asam na okan no won de oba obe che ohini bi anumonyam sabi obi mfo so obi nka cho so sole as konsuo bra ni nwale wo say ye kan Asantehene wo pega aman bi mo enipa bi abrempo bi mo bo aman hene no ehwe animonyam no wo so sa nipa na mesomo wo asesa nipa na mesomo no wo de onye sisifo so wana wa hu se wa sole anopa wa hene be no wa sole anopa akonsuo di abre sabi Asantehene say onfa nwale abi enti ye kan ewo se me ka ye wawa akuro na ni adi aduro faso na wu na eyamamre ni amane ene ye enti ye ya unua bra ne beye bi sabi de o ye no kura na enkyere ohene akonya a oteso no nya konya ketwa saa eno wa betetra Ivalanda so wo sole a no wo nenam ayi no ohene mu a wo ti abontene na wo de ensan sisi wo nchen eno kura no sebi nguase kyerese wo na asem a wo kan wani so na ho ebisa wa no kyerese wabo nti omum di wati no ena misi nsem a okekan wan hwe yi da ko ho ano no ane nkofo achi na kwose e ko hwe na adwene wo ese ohwe yi pa na de kanom nsa ne dam na bra betena abontene wodi nsa na besiwa na asa de kamera atoso wabo na okeka sei wo hwe na bia bo ani so a nana no asole akoda
utwa bi sa enkasa utwa bi a men kasa fi say utwa bi na akasa kasa obeka fon asa mampane bi o se mi twa bi ana mtimi keka dia mepe de o kan dia men kan sa twa bi a mtimi keka dia mepe ale kuma se fo mo muti me mensuonto nensuonto mi nyame mo soro Martin adubofo say Asante your mind said ye kan yenim yenchi yefiri asokore yesum sikadwa sana mia minia pani George Apia Mensa edin adodo na ade frani ye King George or Washington DC wose omeyemoni adwuma yanya kukodro ne yenka nokre nkyire nipa ne ka nokre kyire nipa sabi eburu sabi ekronto enkyirima besua na omu asua weye ekoye eye ni monyam weye hwe na abambofo no yaade ami shira o Ghana bambofo nyina eye asojafo apolicefo immigration prison fire omu ya adwuma pa omu somon ma ne ye fe chese ye kono nananum bi so nananum bi yaade a wose ye bo ma abaso ebra ye firi kumase ye kono ekuro bi wo ho abeduru ho no no ohen no no ntimi nko ayen bi no wodi ni kuro ma na atu santene wo kwan ho ma ye wura kwa ba se wo betwa mu wo ni kuro mu akokora no wo gina ho ni kuro ma ne school fo nyina be gina ho abe ma ye wura kwa ba ne ye duru ho so a wo to ne bo ase e de ahwe na ba fam na wa manenananom wa manensa so achecha ne nananom wo hini be na aduma kuma ma ne nkwatenten Asante de bia me kam se ye tu ska kwakwa ye tu firi fam Asante ska kwakwa eye ska dwa Asantehene ete so no efiri soro ene baaye ayi adwom krofo no ofadusi poku wotwere wose Asante sika dwa firi nyame ho Asantehene efiri nyame ho enti ahenie no ya nchichire na saasi so ha nananom eto ombo ase ena Asante so nananom de ommoja ato ho ena pre edigi Asante si ho ti Asante nyo oman a hwe yededa ko anaso obi kwotena adam a na obo ni tirim se medie menko ana maye enti obi a medi me so Evans aboaje se na nije eye na howo a se wo ya Asanteni sabi ye ka Asanteni a eye na nipa bebre nim se me sefo ti se de wo ka no gonjafo wom wo hene kan wo se medi nipa dom edom ni nyina bi ade na aya na ye bo no ti o ye bo amwati a sabi enya kutie o ye kire wo se Asante no enye nipa baako tinye nipa baako pe ne betimi di Asante ahohoa no ho wo bia ya Asanteni a obetimi di Asante ahohoa no ho so yes e bia da for free asumi Asante banso Asantehene asunafo yenso ye free enuafo miensa ebi ne koduru achem ebi te edwoso ene ebi nso te fenso Asantefo ne hwanom wodi kogo so a miama betwafo efri ade ebuadi nam de kogu ho Asantefo ne hwanom ebechem ekokun ho nam chem ne emamu nti nam dem toye Asantefo ne hwanom asokore nam de kogu Berekum Asantefo ne hwanom asokore fo no do kogu Berekum achem ne hene asunafo ye free krofrom koye eno ade kro no a wasi achem ne hene asrafo efri krofrom koye no wo ma na kotra no nananan mu diduye Ose no ne nananum didie ko ya me koduru bra hafo ho nyina me anam kyekye ma de me ara nam de ma me nkrofo kogu ye ne am de fiti ase no ose o ma de fiti ase no manso nkwanta hene wo fa ne asafo ade akwamu hene no de koto ano denjafo ano nti ose manso kwanta hene wo fa de asafo hene wo de koto ho nam denjafo nti
Asante echiche denchafo wom achemfo wom akohwa akofa biaba yen nyinara ne yaka bom ti Asante wɔsi nyinaa ne aka bom yɛ tue yen yam de ba ye yanko bio ɔsɛ ɔno ho mba obi anko bio bidura kwamu yen yam de ba enumfo ka ho nam de behwe me maame so ene adumfo Asante am chichire me di nipa dom ne nyinaa aframa so na chichire ɔsɛ Asante ɔchichire ɔdi nipa dom ne frama ma so ɛna ɔde chichire Asante ma ko hene fa anko ba bia ɔsɛ Asante ma ko hin anko ba bia nipa no obehwiti mu wɔsi nipa ɛna ɔbɛhwiti na so afo ne hwanom wo de kogo so a me ama betwafo efiri ade ebuadi nam de kogu ho Asante fo ne hwanom ebechem me kokun ho nam chem ne emamu nti nam dem toye Asante fo ne hwanom asokore nam de kogu Berekum Asante fo ne hwanom asokore fo no dom kogu Berekum achem ne hene asonafo ye frɛ krofrom kɔye ɛno ade kro no a wɔsi achem ne hene asonafo efiri krofrom kɔye no wɔma na kɔtra no na nanan didu ye ɔsɛ no ne nananom didie ko ya me koduru bra hafo ho nyina me anam kyekye ma ade me ara nam de ma me nkrofo kogu ye ne am de fiti ase no ɔsɛ ɔmo de ɔmo fiti ase no manso nkwanta hene wo fa ne asafo ade akwamu hene no wɔde kɔto ano denchafo ano nti ɔsɛ manso kwanta hene mo fa de asafo hene ɔno de kɔto hɔ nam de kyirafo nti Asante echiche denchafo wom achemfo wom akohwa akofa biaba yen nyinara ne yaka bom ti Asante wɔsi nyinaa ne aka bom yɛ tue yen yam de ba ye yanko bio ɔsɛ ɔno ho mba obi anko bio bidura kwamu yen yam de ba enumfo ka ho nam de behwe me maame so ene adumfo Asante am chicheye me di nipa dom ne nyinaa aframa so na chicheye ɔsɛ Asante ɔchichire ɔdi nipa dom ne frama ma so ɛna ɔde chichire Asante ma ko hene fa anko ba bia ɔsɛ Asante ma ko hin anko ba bia nipa no obehwiti mu wɔsi nipa ɛna ɔbɛhwiti na so Asante ma tumi sikadwa tumi sa atwe nipa na sa ba ɔsɛ Asante ma tumi ne sikadwa tumi sa atwe nipa ne nyinaa sa ba se broni wo tumi so obetumi aye na sikadwa tumi enso nsere no anko tumi yo ma ne ye ɔsɛ broni tumi so obetumi ayɛ na nka sikadwa tumi nso kyɛ no akotumi yɛ ma ne yɛ na nam so hu se sikadwa te ase nti tetiye no antimi anye yi ɔsɛ so hu se sikadwa te ase nti tetiye no antimi anye yi anu nti na dwaben hese mesa amasom sikadwa se de ne sitie ɔsɛ anu nti na dwaben ne se ɔbɛsa asom sikadwa se de ne sitie anu nti na ne kuma hu se mesa amasom sikadwa se de ɔsɛ anu nti na kuma ka so ɔbɛsa asom sikadwa se de ne tie anu nti na mampon se mesa asom sikadwa se de ne ɔsɛ anu nti na mampon ka so ɔbɛsa asom sikadwa se de tie sanam nanan mo gua hafo sa ka se ye besom no se de sitie sanam mo gua hafo ka so mo nyina besom sikadwa se de sitie 104.7 FM amamre pikesi mu make house high up him so 104.7 FM amamre ne amane no asugusu a wutie no me momeyenko America ne enko hu Prof Ellison na Berekum a yewura koyi ehu abakosam kakra Prof emfa breka etiawa bi emmoye mu Prof mema wadwo ya nia Gordon me pa cho umpo muti say ya mi adaro maboko ede twedi ampone nananom mo ase Prof ened anwumre die amamre ne amane so ena yewo na wanim say amamre ne amane ne abakosam enenam na ye ka abakosam a eye enano yawada abakosam esi yewura Asantehene wono enenwene abakosam ne amamre ne amane enura ya wasa ye biem ode ye kopie mu Berekum na mibusaw Berekum abakosam kakra na de siye wo di wani wo di akire ewo Facebook ne so ne internet ne so mibusaw wo twere ho ene ma kakra na wadawroma kakra bai ena wo ekafa ne esi enano no ho na enchirima asoso de beye adisuade yo me da se Gordon me chia etifo eni wabadwafo enukre otumfo koe ni nyina eyesum no abia obia ni ho a sabia mu osum santeman echen otumfo Asantehene na Berekum de ma Berekum bae abakosem anase history ya edaho eni se besem fie ahanu
ɛne aduosia akyi nie ɛna sabre no otumfoɔ opokuare ya odi kan ɔne ne ɛyɛ Asantehene afe 1746 apema hanso ne aduanan nsia 1746 afe apema hanso aduanan nsia yes 1746 nti kyerɛ sɛ twam mfie ahanu ne aduonum nie ɛna Asante adwadifoɔ no na wɔn kɔ etwam ɔman bi a yɛfrɛ no German Jawoman ɛman ɛne ɛwɔ Ivory Coast ɛno ɛna yɛfrɛ hɔ Bontuku no German man no ɛyɛ aduanafoɔ no a wɔn bɛtena suntre so no wɔn mu bi ɛna etu kɔɔ hɔ etu yɛ ɛkɔkyekyere saa German man no wɔn duru asase bi soɔ no nipa wɔn kɔto wɔn no na wɔn sɛ mu firi hin na ɛba ɛna wɔn yɛ sɛ wɔn firi baabi na ɛkɔpɛ baabi atena na wɔn sɛ wɔn agya mo man wɔ hɔ ɛno na ɛyɛ German Jawoman nti 1746 no by the way nipa a ɔkyekyere saa man no Jawoman no ne yɛfrɛ no Tandate na afe 1746 no na ɔhene a odi akonnwa no so ɔyɛ ɔhene wɔ hɔ bɛrima a ɔyɛ ɔhene wɔ hɔ ne yɛfrɛ no Kofi Abo na asafoɔ yɛkɔdi dwa hɔ na yɛba na wɔn yɛ ɛyɛ ayakayakadeɛ ebinom ayɛ akɔmukafoɔ buroni bɛka sɛ wɔn harase traders no nti wɔn baa na wɔn abɛbɔ amanneɛ so te sɛ na yɛwɔ hɔ yi Ghana ni kɔdi dwa wɔ China na sɛ yɛ ha no a ɔba a ɔbɛbɔ ɔman no amanneɛ ɔbɛbɔ Ghana ambassador a ɔwɔ hɔ amanneɛ ne atoto biribi ɛyie nti saa na baeɛ ɛna opokuare Katakye wɔsoma a nsɛnniefoɔ sɛ wɔn nkɔhwɛ nkɔtie mu yie wɔn kɔɔeɛ no ɛna ɔhene no odi wɔn dɛm kyerɛ sɛ yɛ na wɔn twitwa wɔn nsa na kyerɛ sɛ ɔpɛ ko ɛno na ma ɔpem so Katakye wɔkɔɔ 1746 kɔɔ na ɔkɔɔeɛ no ɛna ɔkɔyɛ wɔn pasaa otwa ɔhene ne ti Kofi Abo no ɛna ɔsan sii ɔhene foforɔ ɔde hyeɛ foforɔ sii hɔ a ne yɛfrɛ no Kofi Sono Ampem poko a na di ne sii German hene ɛna kyerɛ sɛ ogya hɔ baeɛ na wɔba no ɛkwan no so no ɛna onya adwene sɛ ɛsɛ sɛ wɔma ne nkurɔfoɔ no bi ɛtena ɛpɔ no mu na wɔn no ayɛ sɛ akwansrafoɔ sɛdeɛ ne nana ɔsɛ tutu akyekyere yɛfrɛ ne sɛ ne wɔfa rada ɔsɛ tutu kyekyere manso nkwanta ɛma manso nkwanta no ɛbɛyɛ ɔman na so yɛ ne kyerɛ sɛ wɔn tie deɛ dɛnkyerɛ nti military post yes military post tetiful ɛno na ogya nipa no bi wɔ hɔ nti ogya nipa no bi wɔ hɔ no ɛna ɔbaayɛ na kyerɛ sɛ ɔma asɔkɔre hene afidase asɔkɔre ɔma ɛhɔ hene wɔn yɛ kɔɔnafoɔ ɔma ɔde n'adehyeɛ no bi saa baabi a ogya a ɛpɔ n'ano no hɔ no a ogya nipa wɔ hɔ no ɔma wɔn kɔ kyekyere kuro edi hene wɔ hɔ ne nkuro no wɔn kyekyere yɛ no nyinaa no baabi a wɔn tena yɛ a ɛyɛ ahenkuro no ɛhɔ na yɛfrɛ no Berekum
Nti kyerɛ sɛ Berekumfoɔ no wɔn yɛ asɔkɔrefoɔ. Asokore. Na wɔn kɔɔ yɛn deɛ ne yɛfrɛ wɔn asɔkɔre ɛhene ɛdɔm tene. Anaasɛ asɔkɔre dɔm tene. Ɛdɔm a ɛtene di asɔkɔre hene ti. Kyerɛ sɛ wɔn na yɛ vanguard. Dɔm tenefoɔ wɔn na ne yɛka sɛ adɔntenfoɔ. Nti yɛka sɛ ɔhene sɛbea mu abira ɔyɛ otumfoɔ adɔnten hene a ɔpem soɔ nana atwa fie adɔnten hene na kyerɛ sɛ ɔno na tini di ɔhene n'anim sɛ ɛkɔ saa ɔno ne the vanguard so ate deɛ mesi aseɛ paa prof nti ɛfiri hɔ no ɛna wɔn ɛhɔ asetena no na sɛ bi ɛɛden nsa bɛkɔ ano ɛbɛkɔ ano agye sɛ ɔbrɛ ɛna wɔn si ha deɛ yɛbrɛ ansa na yɛdidi yɛbrɛ ansa na yɛkum nan ɛna ɛbɛyɛ brɛ kum ɔbrɛ ɛwɔ kum ɛna ɛbɛyɛ Berekum a ɛnɛ no ayɛ din kamakama sɛ no amuhu kuro no ɛte sɛ bantema saa na ɛteɛ ɛte sɛ bantema Berekum no yɛkyekyereeɛ no ɛne nsu atrɛ ɛne bɛkyɛm yɛde wɔn nyinaa woka bantoma yi na kyerɛ sɛ Buroni sɛ apreke m'adwene akae me meme konti ne asuobi otumfoɔ kontre mɛnsa so tuo nson no yɛtɔ so mmiɛnsa nti nana kyekyere Berekum no ɛne nsu atrɛ ɛna wɔde wɔn bɛka otumfoɔ Kumasi kontre ho anti Berekum no feko ɛwɔ mu yɛ kontre saa na ɛteɛ aseɛ buru nti sɛbea mu wɔn nyinaa ne yɛbɔ baafo so ɛna kyerɛ sɛ yɛayɛ otumfoɔ no adaroma ɔyɛ ɔmo manhene prof ansa no megya wɔ ama akɔ no asɛm baako a mpɛ sɛ mebisa wo deɛ wayɛ obi a woyɛ waben wɔ abakosɛm mu no ɛwɔ abakosɛm mu no wahyia wɔ baabi da naas wayɛ nhwehwɛmu ahu sɛ Asantehene atu ne nanko akɔ Berekum te sɛ deɛ ɛnaa no yɛwada no ɛsiiɛ no ebi da anaa ɛnsii da na yɛda Nyame ase sɛ otumfoɔ ɔkɔɔyɛ because wakɔhyɛ Berekum no ma ɔhu sɛ ɛpɔm hɔ no yɛa ne yɛfrɛ no bono no yɛwɔ Asante enclaves so na German man no yɛkan no ɛno no akɔdi Ivory Coast nti yɛkɔdi Ivory Coast no wɔn wɔ faase a wɔn no yɛfrɛ wɔn sɛ dɔman kusi no a yɛtwa ne ti wɔ abesim no dɔman kusi n'asefoɔ ɛna wɔn kɔɔ yɛwɔ fa hɔ ɛwɔ Bontuku hɔ no na wɔn kɔɔ hɔ no ɛna wɔn a wɔn asase bɛtena so wɔ wampam wɔn bɛkyekyere wampam mu ɛno na Nana Adjumani Badu odi kan in 1959 no ɔsesan din ne yɛ no Dɔmaa Ahenkuro so na wɔn nyinaa no from 1746 no a besi n'ano yɛ 1951 no na wɔn nyinaa yɛ asantefoɔ wɔn nyinaa wɔn ka yɛ ho na te sɛ deɛ Berekumfoɔ yi kɔtena hɔ asese wɔn ka bono no wɔn nyinaa yɛ ka bono te sɛ deɛ agona nyankuromfoɔ wɔn ka fante a obi so wɔn yɛ fantefoɔ nso wɔn firi nsuta so nti ɛno na ama te sɛ Dɔmaa Ahenkuro Adjumani Badu a ɔte so yi no wapagyapagya ne mmɛn so sɛ
oyese enti saa nete Prof koso ayi na sa na oka de na che say doma no eyan fan say wo doma afoi wo mo kwa akwata na bunu no wo hodada ebunfo no ne techi manfo obi anya bunu bio nti na che wo mo to ya abunufo ne na ye bunu ya dia ne nyina no che wo mo de ayi no mo tutu abo no mo tutu ko park so keke ayampia eje abunufo no ene akumfia me yawo enana no na wo mo no mo ben ofinso ena opokuari ya emfia hasa sesemre no ne ekwo ono 1723 ena akumfia me yawo ni dini amu yawo ena ya na me yawo yitwa ni tire ena epamu no ena bonuman so no eguye so na omtuye omkodru ba binu no omo san chechire omo man no foforo eno ne ne techi man no omo ne abunofo anti wo pe bunu kan a wo man ka wo so mtimi kase ye ne ye bunu na nka wo kura ede bunu no hohoa omo ho ede eje aman ka omo ho anka techi man mum eno no na semre bemu a ene de ofra mi na wo se akakra ena mi anso so mi na sikwaso but emre bemu a ye be chire mu de ba ye ene de ntira techi mai ene hello oh prof I Asante ase prof ene sa na te de a challenge otumfo mami mfa wonsi ha na nyame yadoma na otwe sene no me nsraw na otwe sene me mfraw ntem na braso na eniema sei na tiefo tie na wo mo asua bibi sede be ya yesusu kakra wunim ene de yesusu yesu ya na ye de bibi beja nchirima na daachi bia no yesu eni ho a nchirima atimi anya bi aka because and then I cow because we be at in them no ye odu and you the offer and then I what you know me banama be kasa we are we be line atum mate na kire ajuman bedu ya ono ti wan pemu a eno wa ye odu me kura me se me be ye odu afa ho wa ye video se wo no nka wo ba no abepia na Berekum piano Berekum piano say prof Pia who ye diko 1940 yana utu for Saj my premper the second prof opeja wo ye o man enti ye be next time be mu mate mate nyame yadoma na otwe se ne ye beto aso mefra wontem na ye timi ato aso na no so wubusa yi nana se ya obonsu ne na otwe da ne nyame yadoma ebinada na yebedi wofa ya mo me chiao ama shede wofa ya mo ye odu bi bre me na o si ni phone nti ya na twasi o kan ho asem kakra kire me nti iduru a mefro na ya de be why mate prof ne me du be si ameda asipi nyame nhyiraw for prof Ellison asonyunu de hye kron ena yete ne nka no wono de eba asante abakosam ne na mamre ne na mane de a wa bin mu pa na sante sam hu hia no ba bibia owo bia he we ma mone ma nto ne nkrakra se mefre no esoso hwese wonya daage agebre no oni ya akasa minute mako edunwotwe na nyame yadoma na otwe sene mede ne beto so na yedi mu awuram Berekum abakosam ene bono ene asante abakosam mu pa prof medase nyame nhyiraw
Therefore,